nso so issue statement. Saa statement yi nyinaa no, numbers a ɛyi ɔmo ka, Anglo Gold report seven, ɛna Ghana Armed Forces ɛnso so report seven. Ɔmo nso report seven. Ɔhwɛ statement yɛ dan a, the third paragraph na ɔse the shootout led to the death of seven illegal miners, one seriously injured. Wohyɛ Anglo Gold nso deɛ a, ɔmo nso report seven. Na President deɛ no report eight. Ma yɛn kɔ ahoma no so na yɛ reporter Yaw Ɔbinfo su ɛna gyina hɔ anɔpa yi sɛdeɛ ɛhɔ si teɛ. Ɔmo yɛ amaneɛ baabi a adeɛ no start firi yɛ ɛne deɛ aba bɛduru anɔpa yi ɛwɔ Ɔboase, sɛ na Ɔboase si teɛ. In fact, AGA schools ɛsɛ anɔpa yi nkwadaa nkɔ school 'cause teachers, students, parents, ɛwɔ so ɔmo nyinaa no ɛyɛ protected, all stakeholders. Ɛne ti nnɛ ɛne wɔkyena ɔmo ɛ close down all their schools. Yaw, na mpakyɛw, wo ho te sɛn? Wankasa wo nipadua wapom te sɛn? Yɛn ankasa deɛ, me ho yɛ paa bi neɛ na Ɔboase na ɛnyɛ. Yes, Ɔboase deɛ, yɛntumi nka sɛ hɔ yɛ 'cause weekend yi report ɛba from Saturday ni bɛ nyinaa bɛka no anadwo ɛno ase me ma nantɛm na me monitor deɛ na ɛkɔ so wɔ hɔ. At a point na the national organizer of the NDC ɛne regional organizer of the NDC, first vice Jabal, yes, Captain Jabal no, ɔno yɛ first vice, Jabari, first vice of the NDC, na ɔmo nso aba abɛpiem hɔ. Statement ne baayɛ from mampanin nakakye ɛne AGA foɔ deɛ, ɔmo nso de aba ne nyinaa ka bɔ mu kɔwie sɛ nipa awu. Nipa awu. Abusuafoɔ, sɛ woba yɛ Facebook page, videos bi wɔ hɔ a yɛbɛ blur no kakra because mogya ne sɛdeɛ nipa si deda yeya hɛɛ hyɛ nipa paa deda yeya sɛdeɛ menim deɛ menim deɛ memfa ntoto ho. Na ɛyi hwɛ video no din na wɔse agu me. In fact, da me ho wɔ so anɔpa, mede me phones kora agu hɔ because manhwɛ yi a bɛgye me nsɛm. Yaw, bɔ yɛ amanneɛ, ɛbaa ne sɛn? Me nua, yɛnkyia Akoma FM atiefoɔ nyinaa na yɛma ɔmo akɔ abanfa mmerɛ Ɔboase. Na me nua, Boase deɛ, meka sɛ mmerɛ a Ɔboase to abese no na asɛm wei ɛhyɛ ase akyɛ. Ɛnyɛ asɛm a yɛbɛka sɛ ɛyɛ mfie 8 asɛm. Akyɛ, asɛm no ɛhyɛ ase akyɛ. Waberɛ a mine to fence fa a ne ma ne concession no ho pɛ ɛna ntɔkwa no ano yɛ de. Fence no sɛ woyɛ galamsey a, nanka wowura mine no mu a, nneɛma a wɔkɔfae no yɛgye na ebi a yɛde tailing for ɛwɔ a ne yɛgyaa wo. Ɛkɔ wie asɛ no, ɔmo yɛ sɛ no wei deɛ emu wɔ ha na yɛpɛ sɛ yɛ yɛma nneɛma serve as deterrent deɛ a, ɛna yɛkyɛ nipa no a yɛawe ne no before the court na mmara no anim bi. Ɔmo yɛ ne saa nti ebi wɔ hɔnom a yɛde ɔmo kɔ court na yɛdi ɔmo asɛm. Nti baabi a asɛm bɛkɔ akɔ wie no, sɛ yɛbɛbɔ ne ka o, sɛ yɛbɛ jail no ne a jail no. But ne nua deɛ ama asɛm no ani a ɛnya yɛ tututu aba mu, yɛhu bi saa da. Sɛ wobɛkora wobɛkaeɛ a, 2023 video bi a pop up a na asraafoɔ no align illegal miners no bi up wɔ abere a ɔmo try sɛ ɔmo Ayi ayi, na wɔn na wɔn wia wɔ afro afro mu no. Very good. Nti ɛno na yɛtaa ho sɛ ebi anka military no kye ɔmo a, nkɔmɔ ma ɔtutu ɔmo kakra ne ɔmo aboa ɔmo kakra. But to the extent sɛ, ne nua, maame nkyɛn, asɛm no sei ɛnkyerɛw asɛm no yɛ afɛ no mmienu, military no ka ɔmo deɛ ɛna galamseyers no nso ka ɔmo deɛ. Yɛnhyɛ aseɛ from the military. Military no asɛm a ɔka no sɛ, according to release ɔmo de baeɛ, ɔmo se illegal miners no twa fence baabi a yɛ ramp bi a fence na AGA ɔmo fam ɛde kɔ Daade, kaa nyinaa fa hɔ ewura Daade, yɛfrɛ hɔ Kodɔɔ. Ayi, da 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 Daade no, Daade no ɔho. Aha, saa ramp na ɔmo fam de kɔ Daade no hɔ na yɛfrɛ no Kodɔɔ, na yɛ abandon ramp a AGA no ɛmfa hɔ bio. Nti fence no ɛbɛn saa ramp no, nti hɔ na ɔmo twa na ɔmo de awura mu. Nti yɛwɔ a video to that effect a yɛhu sɛ galamseyers no etwa fence no. Ɛno deɛ ɔmo twa ɛna ɔmo wura mu. Nti according to the military, ɔmo sɛ ɔmo wura mu no, ɔmo ankasa ɔmo twa, ɔmo ankasa na ɔmo yɛ din mu ɔmo aa. Nti ɔmo wura mu wie aso deɛ, ɔmo hu sɛ asraafo na aline up no, ɔmo yam ɛhye ɔmo. Nti according to the military, galamseyers no ebie gya gu ɔmo so, mekyerɛ sɛ ɔmo tu tuo egu ɔmo so, ɛna ɛma ɔmo nso bu fu yɛ a ɔmo in rebuttal ɔmo nso egya etuo gu ɔmo so a, according to military no, ɔmo kyerɛ sɛ nipa 7 na ewu. According to AGA, ɔmo sɛ nipa 7 na ewu, but from presidency, nipa 8 ɛna ɛwɔ sisi. Na yɛntie the side of illegal miners na ɔmo nso deɛ, ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo twa fence no wura mu. So ɔmo wura mu, ɔmo sɛ military no ɔmo army up, obiara sɛkyi ne tuo saa no, ɔmo yam hye ɔmo, ɛna ɔmo surrender yɛ. Nti front liners, ɔmo a na ɔmo di anim, yɛn ka sɛ mpanyinfoɔ gangaliyafoɔ no, ɔmo nyinaa bu nkotodwe epagya ɔmo nsa sɛ yɛafom. Nti ɔmo sɛ commander no a ɔcommande asraafoɔ no enya call. Nti onya call no, opie ɛkɔɔ military no akyi, saa troop no akyi, ɛna ɔkɔ receive call no. So receive call no wie baayɛ na according to the illegal miners, ɛna tuo no start yɛ. Nti front liners a na ɔmo bu nkotodwe no deɛ, yɛsa ɔmo nyinaa la yɛkura ɔmo nyinaa. Nti wahɔ baabi a ɔmo twaeɛ no a, ɛntumi ncontain nipa more than 60 a obi apɛ sɛ ɔfa ne way out of the mine. Nti ɛkɔyɛ stampede wɔ. Nti ɔmo se according to the galamseyers, even sɛ ɔmo ate tuo no nyinaa akyi na ɔmo ahu sɛ ɔmo show sign of remorse, ɔmo firi mine no mu no, na asraafoɔ no ɛsan de tuo no ɛta ɔmo so. According to the galamseyers, asɛm a ɔmo kan no na mprempren yɛ kasa yi deɛ, ti sɛ AGA ɛna military ti nipa 7, the president ti nipa 8 na ewu. According to the illegal miners, ɔmo si nipa ewuo no etwam 15, nipa ewuo twam 15. Na ɛndra asɛm si Saturday anadwo. Ɔmo a ɔmo kɔɔ hɔ no na ɛka sɛ nipa 15. Abusuafo, videos no na yɛyi bi no, cars a egya dam ɛwɔ Ɔboase ɛne hwɛ. Yes, mpakyɛw, saa car tenten esi wɔ yi, ɛyɛ school bus anaa yɛ AGA form bus? Cars a wɔn hyɛ no nyinaa, AGA car baako kura mu ne nyinaa, subcontractors a wɔn yɛ adwuma under AGA wɔn buses. Ebi yɛ security, private security wɔn ɔman yɛ ebi mo deɛ, ɛna ebi mo yɛ other subcontractors a wɔn yɛ adwuma wɔ daade. Ebi mo cars na wɔn ahyɛ. Nti wɔn hyɛ car baako Tutuka, ɛnti wɔn block Tutuka kwan no, wɔn hyɛ car baako wɔ hɔ. Nti ɛno yɛkye wɔ driver no nti mu a yɛyi si passengers wɔ mu nyinaa, workers no yɛyi mu nyinaa si na yɛtwe gya to pɛɛ no mu. Ɛna Mango Ase nso, wɔn hyɛ bus baako na wɔn te another sprinter bus nso baako. Na sprinter bus no deɛ, wotumi sɛ ɔmo direct driver no ɛkɔ wura store bi mu. Nti ɔmo ma no dane ne kwan no koraa kɔ wura store bi mu. Nti store no mu no, esan sɛ na ɛbɛn store no, nti ɔmo twa gya to sprinter no mu no, store no mu nneɛma nyinaa nso ahye. Nti mpepe a mene kasa de, mi nua, AGA school ɛnza na ɔmo de letter baa sɛ ɔmo mu obi ankɔ school. Nti ɛnza yɛfrɛ education directorate a ɔno ɔhwɛ Ɔboafo Ɔboase both East and West municipalities no, yɛfrɛ no, ɔno nso kyerɛ mu sɛ ɛnɛ ne ɔkyena both private and public schools nyinaa no, obiara ne wɔbɛkɔ school. Ɛnza ɔmo a na yɛ sɛ ɔmo kɔ adwuma anɔpa ɛkɔ yi night foɔ no, ɔsɛ ebi ɔmo wura no so. Nti ɔmo a yɛ sɛ ɔmo kɔ anɔpa ɛkɔ yi night foɔ no, kɔɔ no baa sɛ deɛ ebien deɛ, obiara ntena fie kakra. Nti si ɛn even adwuma within the mine no koraa no ayɛ coming to a standstill a nti adwuma ɛsɛ dan kɔ so because security situation na heighten paa. Na ɛnza no illegal miners no ɛna ɔmo nyinaa te ɔmo moto so, ɔmo kɔ obi a ɔmo te no ɔhwɛ a, sɛnea ade na se ɔmo a the intervention of the former PC, ɛyɛ Fekula Appiateni a ɔno ɔyɛ PC ɛde ma NDC Ɔboase West, ɛna afei Samuel Aboagye, ɔno nso yɛ PC ɛde ma Ɔboase. Ayi ayi, mahu sɛ ɛnura no na ɔmo ne, in fact, ɛnura mi didi nkɔmɔ na manya report sɛ IGP ɛne ɔmo akasa through the command ɛwɔ hɔ sɛ wɔn enya abotire na wɔn bɛboa na wɔn atumi aresolve the matter. But me nua Yaw, adeɛ wei a yɛdi ho nkɔmɔ yi, it has been a problem ɛwɔ Ɔboase, especially wokɔ the mining communities a last time a yɛka yi, after sɛ ɔmo kɔ wiawia wɔ aforo mu no, we had another incident a ɛno nso so wɔn try sɛ wɔn bɛsɛ ewura mu bio. I remember, mekae paa, after aforo mu deɛ no, yɛ record about two cases a amanfoɔ try sɛ wɔn bɛnya access to the area. Nipato, genuinely, wɔn sɛ effort to be aba within the area sɛ the political authority, whoever wɔyɛ in charge ɛwɔ Obuasi East. Amake effort sɛ wɔn bɛtumi aboa na wɔn a engage mmabunu no, wɔn a engage AGA na wɔn ahwɛ how a yɛbɛnya lasting solution to this issue, because wotie mmeranteɛ no baako asɛm a ɔka a, ɔse, "Ah, oh, mobɛku yɛn, but moku yɛn a, mobɛgya bi, moku yɛn a, mobɛgya bi, moku yɛn a, mobɛgya bi." It tells you that ɛnyɛ adeɛ sɛ mmeranteɛ no deɛ asi no koraa no ɛɛbo wɔn hu sɛ wɔn bɛkɔ hɔ akɔpɛ biribi adi, wɔn bɛkɔ hɔ kɔm de wɔn a, biribia ni hɔ a ɛde tell them sɛ, ah, I mean, wo mo ku yɛn ni a, ebi bɛka nti yɛbɛsa aba. Video bi a mehwɛ yɛ, mmeranteɛ no baako ɔsɛ ɔno nana ɔno nkoa ne the only surviving soul a na ɔka ɔmo a ɔmo lead team no a na ɔmo bu nkotodwe wɔ anim no, ɔno nkoa na etimi survive yɛ. Ɔsi, "Mu kum bi nnɛ, ɔkyena bi bɛka. Mu kum bi nnɛ, ɔkyena bi bɛka." Clearly an indication that adeɛ wɔ enya adeɛ sɛ deɛ asi no koraa no ɛbɔ nkurɔfoɔ hu. Yɛ make effort bi si yɛbɛtumi deal with this matter. Effort no, wosɛ ɔbɔ ɔbɔ ase yɛ a, illegal miners anaasɛ galamseyers no, ɔmo wɔ ɔmo ekuo, nti ekuo no amake effort. Na ne nua, saa asɛm wei no, deɛ ɛbɛma etumi anya lasting solution nyinaa ɛyɛ the government, nananom, ɛna AGA nankasa, because illegal miners no, ɔmo hu ne sɛ baabi a na ɔmo nananom didie ɛne baabi a na ɔmo nso didie, ɛna mines no agye ato fence afɔ mo. Even okɔ communities a surrounding mines no, baabi te sɛ Ahanso Nyɛ a, even ɔmo cemetery, mine no ato fence afa ho. Nti deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ ne sɛ mo mu ɔmo baabi a ɔmo bɛdi. At a point, ɔmo yɛ saa arrangement no sɛ ɔmo nyinaa bɛkɔ daade, na mmom aha yɛ minesfoɔ deɛ, aha yɛ small scale miners mo so mo deɛ, nti mo obi ne di mo obi deɛ mu ama ɔmo tete ho committee a sɛ wo flout any rule a, na yɛ yi wo afiri adwuma no mu, ɛne ɛwo na ho adwuma no yɛ, because wopɛ sɛ wo ne ɔmo ne mines no ɛnya asɛm. Na solution a yɛka no da biara, youth no ɛyɛ demonstration, ɔmo ɛka bi, ɔmo kɔ fence n'akyi, ɛma ebi mo pirapira, ebi wɔn a ɔmo wu etuo no tumi twitwa ebi mo, ebi mo pirapira, ebi mo koraa pirapira asase na ebi mo gu dɛm. Nanso sɛ yɛbɛtumi anya lasting solution wɔ saa asɛm yi ho a, minia, ɛgye sɛ nananom, AGA nankasa as a company no, ɛne the presidency, because mmerɛ biara AGA no ɛde ne nsa abɛhyɛ ase no, ne nyinaa naa ne firi aban mu na ɛba. Nti sɛ anyɛ aban a waba abɛtena sisi yɛ na ɔbɛhwɛ na wa make sure sɛ concession a illegal miners na ɔmo pɛ no, ɔmo nfa mɔm na ɔmo nfa mmara paa emu ɔden to ho deɛ. Sɛ ɔmo anyɛ saa nhyehyɛe no deɛ a, ne nua, na sɛ ɔmo yɛ sɛ yɛ mma obiara adwuma anya, because youth no, ɔmo ayɛ aggressive, ɔmo ayɛ infuriated to the extent sɛ until sɛ AGA bɛma ɔmo baabi ayɛ adwuma no, ɛnyɛ adeɛ ɔmo ebegyae ɔmo akyi die da, because ɔmo ɛwɔ concern sɛ ɔmo wɔ some abandoned site bi wɔ hɔnom a even ɛhɔ na sisi AGA gu bɔɔla. Ebi ɔmo sɛ baabi a ɔmo gu bɔɔla no koraa no, momfa saa ɛhɔ no ɛmo ɔmo na ɔmo nidi, because ɛyɛ adwuma a ɔmo ayɛ a. Wokɔ Cape Coast, wokɔ coastal areas a, ɔmo kyerɛ sɛ ɛhɔ no ɛpo so na ɔmo kɔ, nti sɛ ɔno nso te boba ho deɛ, ɛsɛ odua boba mu na odidi. Nti ɔmo hawa a ɔmo ɛwɔ ara no sɛ AGA mu ɔmo baabi no bi. Nti until sɛ saa body si a mo abobɔ, the traditional authority, AGA ɛne presidency no, so ɔmo antumi up na ɔmo ampɛ lasting solution amma saa deɛ yɛ, minia, ɛnyɛ adeɛ ɛtuo betwa da. But abusua, wohwɛ yɛn live ɛwɔ yɛ Facebook page, Akoma 87.9 FM. These are strong guys, strong men. In fact, wohwɛ bodies ɛda fam yi a, baako yi a doctor foɔ yi bɛ doctor pɛ sɛ ɔsustain ni, wɔpress ne bo, ɔpress ayi na ɔpɛ sɛ ɔsustain. These are strong, strong, energetic. Ɔmo nyinaa nso wɔ bi wɔ ɔbo ase paa. Wɔn nyinaa popular. Ɔmo yɛ popular ɔbo ase, yɛfrɛ baabi Tobo. Ah, parliament hɔ no, parliament hɔ no. Nti ɔmo yɛ popular paa. Nti ɛnsa etu bɛɛ anɔpa no mu hɔ na ɔmo hyehyɛ cars mmiɛnsa no besi na minia, ekuro no mu ayɛ dinn, ne ho bi mpo da. Ekuro no mu ayɛ dinn besi nɛ. Efiti anɔpa nyinaa still ekuro no mu ayɛ dinn, baabiara no akasa, baabiara ayɛ dinn, because titiri paa Bijangafoɔ, ɔmo youth chief ɔka ho bi, ɔmo ko no. Ahomete, minia, ahomete paa. Na meba o, nti nkɔmɔ a ɛkɔ so sɛ saa mmeranteɛ koraa no, wɔn yɛ politically motivated. Ɛna wɔn tu saa anamɔ yi no, saa nkɔmɔ no ɛkɔ so wɔ hɔ. Me nua ɛɛ sɛ politicians obiara yɛ ne campaign a, na sɛ wonya duru baabi a ɛɛ galamseyers wɔ a, ɛyɛ den a wobɛhu kwan a bɛfa so a bɛyɛ wo campaign no because galamseyer no ɔnhia wo sika. Sɛ galamsey no tumi kɔ daade nko ara nko ara deɛ a, onim sɛ sika a ɔbɛkɔ akɔfa aba no, ebia wo politician no wobɛbrɛ ansa na wo anya. Nti ɔmo no deɛ, sɛ politician nya du ɔmo hɔ a, promise no yɛ baako. Ɛno ara ne sɛ ɔmo ba a, anaasɛ yɛba adan mu a, yɛbɛpɛ baabi ama ɔmo adidi. Saa promise no na aha na edidi ebinom tirim. Ɛna sɛ ɔmo hunu sɛ promise no redie a, na ɔmo nso, because ɛkɔm ade ɔmo akyɛ. Ɔmo ka, ɔmo se over the past 8 years a na NPP te akonnwa so, ɔmo annya access to saa concession no a ɔmo pɛ anaasɛ baabi a ɔmo pɛ sɛ ɔmo didi no. Enti sɛ promise bi aba saa sɛ woba adan mu a, nti one of the notable ayi a efiri ɔmo ano ɛba ne sɛ saa ban na aba. Nti wontumi nka sɛ wɔn nyinaa yɛ NDC foɔ anaasɛ wɔn nyinaa yɛ NPP foɔ, na mmom no ɛyɛ youth ɛna wɔn pɛ biribi adi because yɛnim notable ones a ebinom wɔ NPP, ebi nso wɔ NDC, nti sɛ ɛyɛ politically motivated koraa no a yɛntumi nka sɛ ɛyɛ NDC foɔ ɛna wɔn sɛ wɔn aban aba na wɔn nyira mines no, yɛntumi nka no saa me nua. Na yɛ sɛ wɔn parliament, saa wɔn parliament hɔ no ɛyɛ mmabunu no na wɔn kɔ n'agya ataya kakra, ɛɛ ɛyi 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 na ɛyi aboa wei mfrɛ no sɛ apɔnkye nam kakra, ɛyi wɔn nya kakra na sɛ wɔn de atoto wɔn nneɛma wɔ Ɔboase parliament hɔ, Trobu parliament hɔ no. Anyway, but me nua, they say as we speak, ɛyɛ military foɔ no wɔn da so wɔ hɔ. Military foɔ no, law enforcement, police side no, yɛhu Manso Nkwantafoɔ sɛ wɔn nso aba abɛka wɔn nuanom wɔ Ɔboase ase, ɛna afei nso military ɛndra after sɛ wɔn hyehyee cars no wieɛ no, trooper a na polisifoɔ no tim, no military no mmom tim rather, obi ayi ne tuo akyɛ kwan ho. Biara yi ne tuo akyɛ kwan ho na from Anyinam, wɔn a wɔnim Ɔboase ankasa no, from Anyinam to ETS, ɛyɛ baabi a statue no si no anaasɛ Central, ɛfiri Anyinam kɔ hɔ no, wɔn try saa route no sɛ wɔn kɔ ba saa speed, even car koraa me nua ne akyi no a yɛde yɛ rounds no koraa no, ɛkaa dɛ nka yɛne wɔn kɔ akɔ crash wɔ Sɛtɛk junction, nti military no yɛ present, nti wɔn da so wɔ kurom ha sei, police foɔ no nso reinforcement a wɔde baeɛ nso wɔn da so wɔ ha sei, but ɛfiti ɛndra anɔpa bɛyɛ 10 bɛsi nnɛ, me nua. Ɛm sɛ nsɛm kan akɔ so because galamseyers a yɛnim wɔn wɔ Obuasi ɛne yɛhu how a wɔyɛ irate wɔ aberɛ a wɔn ayɛ infuriated no, sɛdeɛ Obuasi ayɛ din no, ɛm sɛ nkasɛɛ bi akɔ so. Ebinom koraa rekeka sɛ, sɛ nka ɛnyɛ NDC aban mmom na ɛwɔ power ɛna ɛyɛ NPP aban a, nka ɛnyɛ ne sɛ Obuasi adwo by this time. And me nua, matena Obuasi akyɛ, matena Obuasi over 20 years, I can attest to that fact sɛ, sɛ ɛnyɛ aban na asesa a, nka saa mmerɛ yi nka ebia kegya da so da Boakye. Oh mpakyɛw gyina so ma me na yɛntie Captain Jabari. Ɛnora woka sɛ nkasɛɛ akɔ so. Ɛnora na ɔwɔ hɔ. I saw him with the NDC national organizer, Reverend Reverend Joseph Yamin. Ɛnora na wɔn wɔ hɔ a wɔn ne Mabu no kasaeɛ. I want to listen. Na mpakyɛ wode gyina so ma yɛ, yɛwie a yɛne wo bɛtoa so. But mpɛ sɛ matiefoɔ tie saa nsɛm a wɔde to dwa wɔ hɔ. Civilians wɔn bu kotodwe, wɔn nkura weapon, wɔn obi sɛ obi yɛ dɛ, wɔn bɔ tuo da. Oh, what are they? It does not happen. But our patience, ebetumi akyerɛ sɛ ebenya justice ama wɔn. But yɛnyɛ patient na sɛ bi ɔkyerɛ akyi na ɔboa sɛ ayɛ sɛ egya a, sogyafoɔ yɛ na ebɛsan aka yɛn sɛ wɔyɛ dɛ, wɔn nsa mmra ha bio. So I beg you, this is the first test of NDC. Kyerɛ sɛ NDC bɛ pass saa test wei a, what am I saying? Let's test the NDC as a party and find out whether we can get justice for our brothers. Whoever is from, but I'm telling you that as long as we are involved here, we are going to get justice for them and their families. What am I saying? It's me. The open Chairman Garbo ase. Okay, so wei yɛ Captain Jabari, first vice chairman ɛde ma the NDC wɔ Asante mantam ha. Ɔne nti Joseph Yamin na egyina akyire hɔ no. Ɛno ɔmo baa hɔ, amanfoɔ busa sɛ bɔ ɔmo baeɛ no, is it to confirm that Ɛyɛ wɔn nkurɔfoɔ as NDC foɔ na yɛ involved. Is it a confirmation that ɛyɛ wɔn nkurɔfoɔ ɛna wɔn atu saa anamɔ no? These are questions a amanfoɔ bisa. Some are of the view sɛ nka ne ho hia, but when you do that, na o draw the line, political line no, in this discussion.